Onome why beti wa chasi sabani muso beti wunkwana nyina. Na humo fano nefa mu yamba nyina baba tuso. Obi wa studio hobi azo sano me beti no. Nina wanyame tome ushabra no wabraba. Kandaria mastobri anda kandaria la. Leba badia matondaria la mastobri akantoria la kaya. Yes yo obi adome obano wo se de ya. Abadam papa. Yeah, ekwe. Eye de ya. Ekwe. Ya krasi ni bema. Agoja, meyu. Agoja. Where radio? Agoja radio. Krasi ni bema pa, me ko titantai. Asofofo no. Omunye careful. Amanyosem eni Bible mu. Na oba tan a anase bema a ommo ne ba ho ban no bitime dume no. Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni yemedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso abusia ane na adiame yakasa wa nyina eye muamunim social media bifa ekoso bifu we de minim bifu kram se na ntwe na chacha so pa eye miami name Ebenezer Adakwa Yadom prophet one the nation's prophet said your friend ho ana fe miami nua yi se de asebo de bom kotodwomo se mi hu ba biam de befa katachie afrifa oh wonte se ehya asese montofua ne enko ebra domama mampanyi dada ene asofo be hia wokumasia no ene Ebenezer Adakwa Yadom prophet one ekobisa asemisa efa Ghana card ho se ne dem se wate biare anu obisa se Ghana card de toka Ay. Owie ye no na afia pokua miami nua eno sa asem no eha me pa na nso na akoye mpapa ntima nka ho ehwe sa ese wo fast 19 kuru ne Ghana card passport kura se odi kwaja betie kura na Ghana card de sofu bisa semu na ahwa oba sa ba nkura bedi na temu na mi so anwa odi hunhum kura ba bebutum tisesi a enti okan ye no na afia pokua vim lady central oh wo ye central adwuma afi pokua do kaseti otumfo dabi wano de wo ye keka wo mfa asem ni agroba se pa kono so no de afi pokua wano de ana mun kyerɛ mi hu afi pokua kora me pato wenya afia pokua wo si ofiri kwa na nso omfiri kwa no oye sabisiremni enye ono a we ye afia pokua no oye adwuma wo nhyira fam ofiri okọ the fight media tam na afia pokua na asem baaye no na manfo ka se afia pokua original ankasa wo ho ento original no ho asem na wo okay na se ba ko ne fake okay onye fake but onye fake asem kon kase ndiem na no nkotia wo oje ukurom hene wo be kase ti obi kurom hene wo be kase obi fara sante so so ho na wo mfa ukurom sem so ho wo ye fake onye fake on kasa sa onya na asem eti asem ba na menua no ono de nsantwadwuma no so no bo na adwen sa ho ene obai no be ka na be kire na adwen sa Ebenezer asem na okobisa no ese ne mu ha ene ade a nti wo kire na adwen sa asem na mu no obofo ebusa tuofo debi obofo de ne si Accra ene obofo ku bisa amanyofo yo mu de nsem bebre ye yo na ka amanyosem kra de ukwaye wa amanyosem anka president ukwadi president ya ka sofo fa ho bai ne frɛ mo nso ma ma anka no so beba eti asofo na ka bibi fa kyerɛ wo na ma mi asem ye so bo hwa na mi wura fi aba ma dwenem okay asofofo no omunye careful amanyosem eni Bible mu mi de bia me ka se sofo bia oba be gina bonten se MVP be wini
NDC be win bia wo ye fake o boxing ana ball ana abato eni baburu mo eni baburu enti die enti na so mo fo so ma so fo mo dem ho be hihiem enkom hye fo be no no so mo nso ye Ghana fo nti amanyoko na wo mo frɛ from no mo so de wo mo nsam de ato wo mo me se so fo bia wo be kasa nyame yi abato a kire okay wo ye fake wo ye fake okay abosom sem no fence ka abos akonfo na ka yesa na ma we yo because asasi so ade ti se wo frɛ wo se nyame de a o mo quotation e kire se abato wo baaburu ayi na wo m ahi baabi na mary nyim Yesu no mo kotro din am twedi ya ka se board we so obi anko krom kotro din na nya abato da bi na health insurance health insurance na mo ko wo anya health insurance ene Ghana card ene mo kan pise na sa no ye kan wa no nkire se president aya hensam na wo bible wo de mo my quotation kire se bible mo to aba abato ni ho nti yede na nyame beka che se ye beto aba no mo pre ne ha wo se na bibia sesa bia ne nyame wasesa ne calendar wo bede wo nyame sesa calendar bia omo ya ma nwanfo kase tia wo sa wo sa ne ma no mo ye no mo njai wa wi me nkomani bible mu fa hin na ye to aba president wo ya ahemfu ya na wo eduru ba bi kura na akonfo no na omo nka no kura nkyira ahemfo no enti nyankopon ma bebre Solomon mu nyina no omo ye konfo sa ye wo hene because omo me ka akomtro bia nkyira ye odifo sa ye wo hene wa ye konfo nka konfo odifo say no Solomon no de ayi doso abonanse na Solomon no anye konfo o fine no gushiri wo hene nya na say asofo say wo ye hene a wo ye sofo a wo tim ko di hene fine no unze wo gushira no wo twa ne ho a wo kom oye odifo sa ye wo hene wan kom kwa so ye konfo ma me nkyere wade abrofo yakun ye o ma daada ye so ti ase Solomon no ye konfo onye odifo anye konfo okomo fine na ne nkonya dan wo fine na bosom ne sisi say e fine na Solomon na bosom ne sisi e fine na unse Solomon bo dwa na wo kom David na Yeremia say David dey say no wa do ne friend say na ko ase ho na sra ni no ofa na yire na Yeremia say on dey so wa dey ba ko sa no mo do so konfo ba ko se no mo do so on se ho fo Sunday school teacher wi tem so ti ase eti hwan na Yeremia do so pa o ba ni Solomon e on na minim se na Yeremia do so konfo ade ti na Yeremia do so nti na no ye konfo na ase anya na mo se sofo bia nwale ba ko no enti Solomon no e dey akonfo ene wade dodo fans we mo fans ana ade na de papa bia mpesa asofo mo gima mo ho emi ya se me Bible na kenkan na man fa kenkan na anya mo na mo se bia nwale ba ko Solomon na Yeremia say ya bi obi one month na se obi nti wo betima wale bia kan Yeremia say oh na beka asori a wo koi se me ware dia asori ntimi mi nsi me kwai because Bible said ya wo kan Bible quotation bia no metimi yi ato be enti na wade ba ko no mo so mo ware no ma na aka no mo nyede wo mo pe na dia kekere wo mo ho enti ne awale do ya konfo obi o ware do obi ya konfo e wo baburu but nya ne Nyankopon do wo mo nso wo mo ware do Abraham na me kura de na eye mawre ho kura wo baburu ba ko a busum be kura nura na oni me twene na sanda na nura David die ya David say a Christopher no ka se Nyankopon toto ahonhum bi no mu hu ba de je o me ware wo mo say o mbo say obi e wo si abrosan o si Nyankopon e de o mo say Nyankopon eto ahonhum bi no mu firi soro ba no wo me hu ma bi adeja e no mbe wa abofo mbe ware o mboa na na e de no bosom ba ko efre no kuma de ohia wo se obi a wo si abrosan a wote na abrosan so e na obi a adwaye a yasi a ye mmo so a nipa gine ma hu ne ho no e ho asem na Bible ne ka na David die no na David gina na abrosan so e no hu ne se oba bi adware ne mmo so a na deja gu ho e na omi esi fom ko fa ne ba ya na oba ne nyim a wone ne da ya sa akwala no kro wo ye sa ku akwala no e ma David ware oba ne wo foforo ende ye nkuno abosom ne be kan zimu ni nyina so Nyankopon efa no obi a wafa obi yire
ene dia sofo asem ya beka dia bia bia dia ko wedi ama sofo no crown chichi om me nso me ho hyehye me because ma anya prepare for sa ansem wi eti ama asa wo ka di gume so omatu awie so enti dia akoba ne se me nhwe yi a o ma me nkomanim dia akoba ne se okatache minua frifa wo angel akra enso de nanu betum se Ebenezer di ka adome afia pokua se aden no awoka na papa so ye be ya won no me won to so eti wa bia nkom hwe social media na nkasa me so se yewura me papa onim hoko Ebenezer onim hoko wonya ho ma hwe me bande no dabi social media onim hoko social media e ye kire wadwen enti se obi ankwa ma wafa eno me no na adumi ni pani na mo nyina wu a why na the video no ko to mbehwe enti social media obi nkire adwen wo ho ana enam ko kana konfo ne me ku no akom nya hunahuna se de wo kemeto ase social media obi a kire na adwen ba de me so mu nse asam ne mfa ho a wo ko kire wadwen afa ho na so de ko to ho ne wo de ko to ho ye dai ada na nyina waso dem wonko na wo nhye wonkom na wo nka wasem anko ba bia wonko na wo te but aba public ndi aba obi atimi kire na adwen ai te se wonyima kwala eye wonko na no kunu no ba wonyim yewu ba wo akwara ne beto a eye o man ne dia entu ntimi nka so obi asoma wo ba onim se tete no wo papa kura asoma ma akoto de no obi timi soma no so timi ja papa de no kwa ne de wo ba papa ade na wa che so ni person message so papa on ka hwe ane wodome afia pokua oh no me ne de omunyai odome no pa na no na katachi nso eba ye no beka se Ebenezer wonya na parakura woni bi woni hwi wonya ne wo cheche ena enam so ama sese me no kasai Ebenezer nso buasa befu ama wabedome katachi ni yam mampo nkora wo mu nyina wadome wo mo katachi nso aba man na katachi maame nso edi bia beto so katachi maame kora de sebe wo de Ebenezer nkwa ase asem nyina de ama no e wo radio so ne ade ba ko a e wo wiase wo sunsun mu ne se ubedome obi e wo woni nasefo na waya ade etiaw nipa no odifo so tiase se ondifo a na se odome no a etene ba wo a wo yes ade no so etien sha sem femfria edi kan Ebenezer na wakobisa no question se na no yie wo no ode akọ efie pokua kan obeka bie ne dome a odome efie pokua no ebetinya ye yana ade ba ko wo mu ni se social media ho se odi bibi beto social media se o tua de obi a nkire na adwen a ba bia wo begina aka asem no wan hwe ye be ma wo answer bia wo be sa akodome amana tiawa enu mi bebere enye wo be dome a wo hwemu na de wudi fo no na wa penyina so na wa dome nipa kro wo dome nipa kro na te nipa ntana so no hu se ni mistake a wa ye no wa ya utimi dane niema bai ena ma dome wo echina ma dome wo no e too much banyifo se konfobone wo tena kuruma kurubo a utimbi woni mi se yakom ya yakom se wo tu aduro pu nipa ntem a obi ama wo de nipa ne ye no obi anhu ba wo de na wo ye no eno no obi be hu tina mi kan se nyankopon se wa de ayira wa nhwe yi a wo ba ye nipa boni ni asene de ofaaye enti be sere papa Ebenezer me kura me tene no me kura me cheke baburo 10,000 oh ande wo ye na nani anye ho obebo obedum sisi a enti ye be sere se ni nyina ye duabo duabo ni nyina ye duabo obejum sisi a enti mpanyifo kura se abobonu ya so ne wuo so ti ase social media udi akire saa de bia obekum nipa na eye se sofo se mpo obi aye obonne a wo dome ne yafunu ma wo mo onwo wo mo de wo mo ma ba asase so o dome e ma me kire ade ebi si babrum saa eno kura David ene to njanwum no na yes am 109 se ni nyankopon ma omuo na tamfo aso de tie na wo David wura fi so akofo be yira na wo akofo be yire obi ye da wo ko dome obi so sunsum nyuma na nkasa no eyisin se udi no me bebre ba wafamu a ese niema ena sunsum nyuma omo yesa niema nyina pese obi ansuro no wo yesa wanhwe bedu bebi akwala kura mu because you nimse adisa aberwa opeduabo obodua o de kan babodua o enso ne dua nhu obi a me na opeduabo pa so ne dua anchi obi a me na ba ko me na nua ne efre na aberwa yi wa mo odua nkurum no wo kwabra ponse da ho wa aberwa yi ya mo odua no wa hwa wunye yi
obo dua ku no na ehira wo because wonim dua bo na waba mo bi ehun se sa no wote fa yem fa ndia bonye dua bi ye papa Ebenezer wan hwe ya ebe kakra se tetene no obi nim se ne dua bo ye adwuma beduru be ne dua bo no enya adwuma e wo bi aso na hwe be sa tene aba wone ne mma so cause social media ne de e ya adwenkyere ene wo ho nti mpanyifo so hene ba nto ate social media pento kwa ngo obi bikase so eye afia poku akra na ne nko ne nya katachi mi nya katachi na nko be ka bi yedey on pa ba bi nti o sha ase politics se Ghana card ho asem Ghana card yin nyina nim se Ghana ha passport kura no timi fa ntoka abetie kura ntimi fa nyina ka enti se papa panyin ko bucha se Ghana card no ye de beto car na de a ne kire se nipa no de Ghana card ba no unina fa ti na pese wo twe manfo adwen ko so se Ghana card no kura na amwa obi a ba Ghana card na amwa obi no obi ye NPP ni a omo na de Ghana card no ba mini obaye wo e fa no wana se mfa no ho obaye wo o ka de aguna manyu enti yemu se Ghana card no se ba se no ne de beto aba unni bia ba de wato aba enti yemu se obi ni Ghana card ni bia aboa na se kura no na no me hu video bi o mo se Ghana card kura se wo abrochire a wo fira abrochire ba etimi da na o te se o passport wo kuta bi kura na nkuta passport a etimi ma wo wrem because ubi bia wo so sa na omo keka na me de mini hu adanse ubi bia wo so me nipa o ma me Ghana card me mpese me boni dini o ye nipa titiri pa o ka kire me se ye ko yendi tama ye ko si yendi hene baaye no ene ye ko ye na papa no puta se na Ghana card na ye ne aye bia na me se katachi wada woroma Ghana card de me de me nye o no se hwe akora a community ayemfone no mo frɛ akora ohina mekan so tie obehu ohina kura mekan na me pese me boni dini no se akora ma ho nye hye ne kwa no hu oyi ne de ohun chip bi ye hye so no nam se akatachi me hu no se hwe ebeduru bile bi no o ta ade kura na untimi ehunu su sika mfa nto sa asem na wo so no ebe program obi bia akoso na me de ekuta me 10 years ni me hu dwiri me se Ghana fo mpanyimfo no wo Ghana card na after 10 years se kofo mle bi akofo ka so wo ye Ghana wo ye mpanyimfo de ma wo mo omunim de ye dai ewom ena Ghana card ye musa se Ghana ha kura no amanyofo yo mo ho se card ye de free wo mo no etomo wo mo no ye de atete wo mo na de na ka musa se Ghana card ye de tok ye musa se emra obofo ko busa asem ema ye nua e papa Mahama no hwe asem afiri obofo anum baaye Ghana ha obi abo na ba so ade no atem kro no obi ko busa bi ni edi watem asa wo de ni nyansa ni ana adwene wo fom e pasa adwene wo fom so enam politics hu nti no wan hwe ya do obi hu ahi e be kwakọ ka asem bi a wani monyam akura wo no obi abehu se na sha okura hwe no utirim empty head ne so enti yeso ohene ba nto ate enti mesre papa Ebenezer se o pese obona na nimonyam ho ban a amanyosem no fa no hihim na ukobucha se Ghana card yere abetie kura hwana de be ma ho se politics ndi se de me hu ni se ube musade a na se wa ba level for politics se politics o mo se dirty game da be dirty game nti se wo ube wram dia na se wa makwan ai enti ohene ba nto ate ohene na mesre ye nua katache frifa se ono so onto ne bo ya me pe hono pa mani age ono so onto ne bo free se onso ye ohene na wo ye sofo pen kora na wo ye ohene enti wo ahwe na do ho ko hye politics ya akwala kura be ka se atia so tu onye ni paketwa so tia se na oba tan a ana se be ma wo mo ne ba ho ban no bitime dume no ye won krofo bu Ghana ha wo pa mane kofa ayire wo sa dume no wa wo be sa wu ye wo san krofo no wo ho enti se wo bedum obi a hwehwe nachi me me count kwa me ko wachi ansa na account kwa wo enyi se mfiti na account kwa se ho mrede ne odi be bo ne sesi a ho de nam hwe ne bebu afam so a me ha me ho na me fa ne se makokum nam enam yi me ntese ne ngoma nhwe me fiti na da kwa hye me se na giri a batu me se enam na nkasa ne de yesei enti wo be ka obi ntokwa no na wo kwa nachi akohu so obetimi no emfa bufuo enka obi ntokwa ko so obi aboa ne ho Ghana obi aboa ne ho enti ye be sere se omu ntokwa ne mi no mo ye no me de me na asiso politics ene kofa we nyina baaye se Ebenezer se NDC be wi ni ena katache free fa susu 1PP o minim so 1PP ka o ko no de o ko 1PP minim so 1PP ka on se central phone bi won ma minim sa de o kan but de ntia me ka san se central phone bi won ma e bia be kum na katache na onye MPP ni
but the bia nsɛm a wɔka no yɛ nsɛm so bia yɛ no kora abana yɛ bia wɔso bɔ ho dawuro no wɔbɔ ete bia wote bia aban sɛ bia sɛ de osi kan ne so sɛ bia yɛ MPP ni but the bia na de ma obi timi yɛ party member no it goes beyond say obi defend the party so or party card and you straight up or yɛ MPP ni me ti osisi yi NDC ba mepe MPP ba mepe na mmom de me gina sɛ MPP ba bɛboa ne sɛ sese asenso boache nya minister of road ana mo kan sɛ eno ana maka enti sese ne de wo sa yɛ santini ba yi de nka asante region oba yɛ kwan ne nyina yɛ dɛ ama yɛ enti ka me srɛ sɛ mahama ntwɛn na nko mo nya kwan no ma yɛ sensu di ne de ne wia na nka waba ɛna sese wo mahama wo bai anya ade sɛ yɛ de mawa adwuma MPP fo ayɛ wo bɛto aso onto aso enti ade na sese na ese no nimi say asante region ye ni uko voter region ni humpatamu anofo a o ma ye ho nyina awie asante region aduru ye so wososo wo ba wo bai o meye enti say asenso bo atim beba de na mo na MPP fo mra no mo maye maye wo de so mo de 4 years ne kura mo no mo wie ya kwan na mo so mo bato atia na ye nya ye kwan ye bere wo kwan ho eno ne me botaye a me pese MPP emra wo de 4 years pe kura na asenso bo atim wa na minister na wa ye no omwa na kwan no wo bai wo de traffic obi so bebi sase asenso boachi se wo abemu a wo se no onye minister of road die but wo abemu na 8 years no di ko wo mo ntimi anye na 4 years pa aka na de koma na wo betimi aba be me hu niema bebere ode ne nsa akeka hwe nwabe balekese kwan nwabe bridge ya wo ye no eno nko ye 100% because ne nsuo ne fa nkrofo papa da bia nsuo to bia idea ewurawura dem ne ho nkro ne ba nipa ya ade a wo se ayeye 4 years no de hwe kurum na 4 years hwe overhead ode ne nsa akeka hwe kwan bebere a omo ye so ho ha de bia me ka se omampanyin kofo ni mistake ya oye ne se ni kurom da aba kwan no ase anomanum that said that to be man no na me say wa anya de ye kwan ya ka o so say ho akwan ni o say ko former president ko maka say say ade ba ko ye me ya ne se ukokurom ho a omu school kura awre ho eso unkokurom won ko hu NDC flag wo ho and ho de da ba de o ko hu NDC flags eso kuro no enema nkoye ewo kuro dia ba kwa me de papa na sem timi tisi obi gina baabi no aka say na address ese no kuro ma na nipa kuro ho me up to now kwa me nkuro kuro mfo wo mo osu pempuntu up to now atamezi kuro kwan ya anye enti de oba na aye ne de na me ye mampanya kan bank am kuro me be san ho aba ka wasa wusisi estate ewo kuro no kuro ni ye kra behwe wo kwadwene obi ho ama na wo firi so hwe omo abeka se atia o me se enura me fa da ba me se edi asem ni anwaka bi wo mefa kwanya we so hwe ekwan no so anwaka ado aba fo mu nso nyansa da ba okufu krom anwaka afo no mo horo mu nso nyansa ekwan keto bi me se ebi to me nura me ne nkola na ekoye odi aba pepe na me so de wadwene yadwa se the same anwaka na di na tia yam se da bro nso yo ba yam sa ben sa na da bre hu kan na okota kan ti me kura de me ba na wo ba na me se wo so ntin o ba be se me nko wuram me ka ya keto aro me nko wuram na no a o me de mani to kaka na o se ka me de hwe wo na me mu abote me hwe lo me hwe card number ka bi okonkonkonkodu ekwan ye keto abi na anwea mo fa so ade na mo nto mo mani pa o nam so na pe mo nko na mo aben adai eduna me ka tire nkwara sa mo wasem se ya bi no mu di ya obi di oba besia ehu odi ka no o ma ne kwan a okokoto nso mu ko hwere wa bam ka honi se na wa menem no wa ya ma bridge na wasisi na e wo soro kama ekwan no ma kafkaf wo pompo ma anya kwan no eti mo anwea kafo na mo nam so no mo na osem hu se nkrofo ma nam so osem hu mo mo kakra ade na pe mo de ehu tutu nkrofo ma so ta adan nana me de bisa tum bia ba sa do ba fo me ma ni nkodro and no crap because obi e born kwa ho ban kafra it na say duaboy anase no me a Ebenezer sane ade agu katachi so no Ebenezer no me na adonso bi say enweki bi za is anya adwuma bi okay Ebenezer ayi okatachi mia menua panyi okatachi ne maame nso na muntu a wotu ye ye maame kasa na okasa ye no e maame no wan kasa yi na me hu ne say eye yawo eno ode kan ye hwe de ne batie na wo dume no ebia ne ba na wona ma ne maame aduane die enti se wafom mpo a enye sa akwan se na sofo wo kasa ende me ka kire papa so wanya de
maame na anya ade a ye papa no so anya ade Don't say Drew baby kura kateche na yi ni maame ni free so. so this ye woni ma bi wo ho a obi a wa bi na nasi o Ebi akateche so na ho sa akwa wo. ye na ye nyina afia me mete wo se me ye konfo e me foma mo so me betwene ho ma ye Ai so wonya fom nko ade a. e na me ye dan so a me mfa wiase nko Debi. e na me ye mintim metena wiase nka se aduro nyina kuta me because ko be fia amanfo face problem wo enti ya na no me bebrebe no ye nte so ye papa we ye sofo na we ye konfo a wa ba ya busuan oman ni nyina ball o asem tantan be ba wo so ensem a emfata e be ba wo so na mo abotre na papa yonti na wo ye opeso obi asuro wa panifo so pam hufu auto na be ma Eno mom de me papa aka kakra because Nyankopon kura Yesu amusum hwe ne ma wo befa mu asase so. Emu de na obi bo na akobon. ye papa Ebenezer obetima gina me abona seduam Debi. Ko ba bro wo papa. Ko ba bro wo ma bro wo mu nua pa. Na ono Ebenezer wakote ntasu agu se obi se atwa wasum no. ye be sere se tumi enya hunahuna ye be sere se omunsuye nduru ho a tumi nya hunahuna tumi nya kasa bebre se obi ye wade na so be ye na de a somame nko no so yale ebo no obekwa kwa ne nam wantimi ansovo a obi be ka kire ne se wakasa atia ye papa Ebenezer kone kopa ne chew ene kro ba ya na wagie mama naka unim se mabo president bidua e wo suro wiase bentel mabo bentel dua oya odan ma bundua de tie ne se ye papa kokubu nsam be ka se enkrofo bi e de akom edi agoro aye se lewin ene omri ye na ye mfa kamera ensi bosom so na obi bosom sori a oso ko sagranti wo obi bosom so odi abote ena me so me bosom seseraku wona ba bonten be ka se okọ sagranti wo enti so wi asefo post this video na me hu video na me se ada bi ena mo ba ha na me ka che se o de kamera si bosom so a enti amra nemum ade eti amra ene se akomun mu no obefa obire ana obebo obi apu obechinchim obi nsa age na japade eno eti amra ena me ye video ena me de me call me baby because me be defend me bosom no na bentel afa video no na wakwa busa bi ye fensen odi ka akwa busa akodua se se obi bosom ba na onom hihya eye de akodua se ya azan na me se shisha bonto ne de ye flavor ye wa bosom bi wo ho a oba tire so onom jot eno ankoya azan bosom bi wo ho a oba ogita bonto ibi eno ankoya azan bosom bi wo ho a oba wi kura no otime nom ankoya azan bosom bi time nom nsa ebi kura time didi atiam from odidi tire so ega azan adan ena bosom na wanom shisha no e de eya azan kodua onye konfo oye bosomfo o pese nwabe ene asu omuro sakan me se omo nka ne enka ne kira ye de hokoto ho na bentra safa akọ afijase ai yenua ba akọkọ mo ho pincho okom omuro afi bosomo kakra bosomi kura na me so no wo sekropon ankobura ankwawo ekobusa no se akwa bi a wo se ye frɛ no hwan se brakpa wo se hwan se ye interview bosom na me hwe video no na me akwa bi okay be ma bia ya akwa na imom se wokọ konfo bi o te se me ho na wa nusu akwa ama no na se me a wonnim me onim nhia na nusu akwa ma me dia e na me ma bosom digina no eda ho otu wana mo bent no tu wana mo wa frɛ obetuma frɛ me na nsɛm hunu bi kra odi yempo eno kra de me obemanim kra enye sumankwa ahiri na odi ka ware ne first no okowu abrochire ena ye call ayiye ni bi enti ye call na sumankwa ahu me no se power na me se papa no so bentre kura di dwato aba se wabɔ ne dua enti me serew ma akoma nkoto na ye call ayiye ye call ameka mu yenu nyina abom se de oba a me akase medi nanim na maba be dande na akoma na to na me se papa una woda ye nyina no tisi wakasa me ni asem bia ye call ayiye na bentre oba ye na sumankwa asem ye nchia wo ne ye awa watu ene ye chia ye uwiya no kwa video se sumankwa hen se ye modua na adenti na me mabodua nti sumankwa hen bu afumi na me se sa na me class em we enchire social media for hwe wo ye konfo ade nti se konfo modua ne se wo ye konfo a emfa obi bosom modua ti se anyaman apepe
Edia unkom no emfa ne modua omuntie ne yepa because e bekwa himfie edua we me pese edua we enko sante hinanim ana enko sante himanim enya de ketwa se dua ne ko sante himanim a ye be frɛ me se komfo ye modua ade ne wabodua na ma kire ma sem ɛhɔ na me bodua ye be gina so ye be mu me fo ye be tim de dua na ma pa kyew ye wia edua no me na ma be dane ɛhɔ na be to dwe ko se wa wo bosom na me bosom na me abo obi timi na me bosom da enti me busa se nsuo be na de bodua no me bosom ene ye twema nim awie mafom mabodua wo so afom brane me dane na ba beto me wo ha don't think konfo modua na mo se konfo betum no bosom ankasa bodua dia ubowia aye ho amane na to ba bi don't think na ensem fata se nyame nipa obekese kese adome saa no okay so tiase enka bentel kra asem ne baaye no ena wo so power ye papa kwaku bensem aka asem wo so obeka sei onyina so ne sei anka wa ba ha no wa be interview wa ma ham pokre no frɛ me phone so a meti ba kire ba wo nim me on se me omukuo no ena o ma fa sha me fa me hwem do ahwe ababu me so boy bi ba me do nya rough so tiase enti se wo bu hu se ye kura ye hu ne da na wo ni me de ma me hu ye hu tema me wi akom no bo so me tam me ni wasa kropon no so kona kwa yira wachi na kwa sha ase bla enti ko ni wasa kropon 8 years ansa na me se ba enti me na me ba no mfa me no lie o mani afiri me so no me se small boy danger me amini oya se tumi nyina de so abayi nso ne ha adwen no ha adwen rough because me penokre so tiase enti se dia no enya no a okokonfo bi aho a wonyusu akoa bi ma no ne interview sa konfo o yusu akoa bi ma no na o tie ase no ne interview no dia aha wow ono konfo bi akoa hey akoa bi betena sem your interview no what na sem no ye na dia na se nipa ne bu anfu a mesrew me so mesrew kakra se de ye sire beneza no se oye nyame nipa de ko bi fun a wo de abotre na nka wo ni nipa na kasa ka wakatachie wo kra beneza bi kra betimi awo no wa friend phone so wakatachie ye na de na papa wo timi tin radio so a wo huru mi sei kakatachie ni be wu wo phone so na ni be wu pa na wa fere o papa we de fa chem na nya ne boni mu a na nka case die afie pokuya na de na wo papa wo de mi tin radio so na odi matemi na afie ni be wu na nka wo tunufu na case die but wo ye ho ageman na hiri bebe ne hiri no da fom na da ho a anya sede wo kan beduru ba bi no na nanim monyim owo ebua nkrofo de ma nyina na ayra e wa hanom papa de o ya be de hu nkraba be bititi afei akoyesa akro no papa wo fie wonim so ye bone an papa bro no bebo no e bro na timi ama se bro nye na sem bia bim yedim se o de ku hu kuraba na entimi ye eti bi na me nso me pa wo chew se jemu manenka nenia de tene se de ma me gina so bo ba ntidua ne se anye baako anye mi tie hwe unim se social media na wo ho no ye wo presenter fo ni bi wo ho a omutimi ni fake fo ko hihye ho ande enokre adwuma no mo ye adu diskana no ma cha no ma cha ande enokre enokre me omo bo me ho po e na omo de soma no emfa e na me mana me kire ne se uhu anoma akoro no wokọ a ento bo mo no e bia na ofiri dudu mu so ufi ehia ye se ko mfie miensa ne mfie nan mu me mbo obi adua o social media da pa na me pese me mani hu ni se wo ye host a enkeka komfort mum ye papa koku bensam video na oyeye no omu postu no so bi ase page na so obi anka se ntia ho ade na me bi kokko ye bi die ubedi matem wo ho matwase udi matem se den je manenka me ma modua ne se mi ku no me pese ohaw ni amane ento ne so bozo ha ni amane ya bi ne beneza de atokatachi ne ma ene yefuruma ne ade nyina aso yi on se Ebenezer de no so ti ase okoye ade a eni kwase ko ye because ho no ode ne ho akodi amanyose mochi esa so de wa bi ho ama ho kwan obi atimi discuss o na me ni bente den de eye akom ni mu nsem na obe limit me se me nyobi a na won so pese o chense wi me obi because akom kan me ametete akom wo mo kura na okobusa wo mo no me wo manim che me kom ja wo mo akom so do kom ja obi a na ye wo master eti papa ko kom nsam o ye me master me timi nka sentia no na mo yem konfa che ni tintel lances ba ko ni nyina ekura Matias so ti ase ha eti ye be kokura no
ade e wo se menu akatachi won so so bi mu won twa so won oh won twa so wo afie pokua na nkasa na won ne hye bi fira amaame na kana no atum ye papa ebeneza dua na enome na wadome no enya adwuma enya adwuma enti makatachi mfa ho abufuo ensa nkeka nsem bi firi se ni nome be ya adwuma the same asem we ni de ye papa committee ye ti nome no enya adwuma firi se amanyosem udu hu wura mu se kim obi be kasa atiawo because the ankwa ama no bia no obeka say atiawo because a dirty game say yesunsun adwuma na wo ye no wasore na nipa ne kasa atiawo say oh bia ukodi ewu okosue ya na wo ye ene aburam nsuo yi na obi agi ukọ he osim ko beneza ho no wagi nsuo no wahwie agu na wagu wani ma se de ya obetimi adome no 100% amana ya adwuma ba we no de oman no obi ye bie na wa ba beka bie na wan kasa wusu nim se Ghana card sebe shoe kura na entimi mfa mawo ba ye ne se de ebeboa oman ne se wachinyira ti se voters ID card ya sa na tie nti ho ne papa na anwene ankoho tie papa nso nyem onyem no ntwa so hunya ahunya na me papa kura me fa akonya we de number ide akonya we de ebeboa me na me ntumi papa fo na yenua your friend is saying sofo ketu aka ne ho sofo ayi me kura na my man se meka ayi ye what the same po oni di besi manum sa miwia chief miwia me kan futu sem kakra dia man mesem hwe ye papa Ebeneza oti se me adom wo ne so mintimi nyina ba bi nka se me papa no oni adom o wa adom na wo mo wa adom papa no man ko school ayi no krepa unim se enkola yi minti bibia se o social media na e borofo a omo no mo kyire me me hwe na dia asem beba me nka ho asem sofu chief betuma ka se ono ne ye papa interpreter ono ne nani ma onko fa asem bia mfa me kyekere ye papa e ma ne nko ka bi aya ono amu so onya abotre sofu chief onya abotre oh nice guy TV so na wo de sabi obi maame ase nyina de ma no katachie maame ase nyina de anya fe onse ade pa ko a wo mu ne se onse last ubu se am se meti ho me nya bibi na mintimi nkan me mfa ma me kofi no nkan na me se ensen ya gurati pen so ti ase ye papa no oya na chief no de na no oya papa what do atra ne wa bro ne papa chief wurade na bibia ntim me no ye be sere ewiase ye nyina ye beja ho oh se me ne bentra se mo ba ye mpanyifo bebere frɛ me social media etumefo me twa so dia ne de da ho ohu ni mistake no so ba bedane a me ne ni asem oso won nane a 1000 years kura enna ho so tiase enti mesre ye papa chief I mean your chief se nya nsem bia no so ohu a pa wode ko kire papa no na o kire mu kire no hunya ntwa so dia ofi se papa kura na comment e di problem be ma ne hu kura social media no e sa dirty game sa na tie ye sere wo ho ye fa abrefo wo ho ye fa nhira ye fa no me enti ye be sere na ye papa katachi afiri fa so mesere no oti ahemfo akonwa so sa enya niema bia wo so de wujijim akasa bia nya kasa bia na wo so ka wo na pra kwa aguna kure yekuro ketwa mesere wo aguna hene wonye ni paketwa mesere se social media ne de se ebedi akire se ya ye ne ebekunkunya mu unim se asore ene kire niema ma na hu nua kura mpeso be kasa no kitino na ntisa ukwa afuom na se kom de wa utimi twa nua bo de oba no aka kire se o mitwa bo de no chimi no de fa ba enne asore nti opa kofo bi bo de hwe ya sa aka kire se nyankopon be wu yesu be wu agi bibia de age yenkwa ewuo da so wo ho oba so bu ni nsa ansa na wawo wa mu nsa utimi mu wasase we so enso so se yesu be wu agi yenkwa ye da so wu eye na ada tie be sere omo mu gina yesu afa bebere no omu hinhim nukura pa na meka omu hinhim onukura na meka kire ono onse da bitie onse Bible say no menka obi onani tu nipa so wate yesu ba nipa tibiem dabi yesu onye nipa ye honhom nipa tibiem no ba bato say kokọ oye honhom okay oba ma ye wo no ba nipa tibiem ba ye na dwuma wie wokọ say onye nipa na okọ do do ho to no so a onye say Bible na say obi nko agya ne nchen jesu onam ne so na nyankopon so no obi nkyere ne monyam no no obi nkyere ne monyam a so o se ne ono no so ne nchen na obi ntimi ma jesu onam ne ba no so ente ne monyam no kwa kyesa yede nye na yesu se monyini no nyankopon so ni no ai na so jini dia na wo yo agya wo yo ba ne honhom enya no kure
Eja no ba ne nsuo moja ene asase. Ya say na okay. Enye no kura. Yesu nipa na wo. Oba no nkonkron. Uti nsuo ni moja ne ani. Yesu ma me no. Mary. Ne papa no han. Joseph. Na Joseph wo ere nipa na wo nipa. Joseph ye nipa. Na Yesu ye. Afa no so honhom nkonkron na begin say Mary. Mate. Ba me nyina topic yi so. Se honkonkron na banyim Mary dia. Wo ye sofo wo yire wo spiritual marriage. Ah obe try so obe break no. Na spiritual marriage ay honhom. Ai oba wo Yesu akiri ba. Se Yesu akiri ba no. And sorry man of spiritual marriage. Most of be and try so obe break. Mucha fa to TikTok. O say yo be wo ye dey. Honkonkron ana banyim me friends Mary. Mary. Na me say honkonkron na banyim Mary dia. Sofu bia wo yire wo spiritual marriage. Ana wa so le ba wo spiritual marriage. Now so be break no. Be bodua. Na no ye honkonkron. Ah, na honkonkron anyi Mary no. Yesu Mary ne da no. Nyankopon honhom ne Mary da no hu. I say you who must. No be as who must. Na who must. Spiritual marriage say nya papa. Ah, enya papa say. E bi na wo Yesu akiri ba. Yesu ya wo na chi. Ya wo Yesu achi. Oba wo Yesu achi ti. Ya wo Yesu achi. Da bia hu na chi. Nti say sunsumu na say sunsumu no obi da. Enya Yesu no de honkonkron de ne bebre. Ani to obi wo spiritual marriage na ko break. Koso wo. Koso mane ne wona. Koso mane honkonkron no da wo break ada. Wo benya honkonkron no wada. Umbe se ba wo Yesu achi ba. Honkonkron. Spiritual marriage nya honkonkron. When you Holy Ghost asem na make but wo ka spiritual marriage. Na marriage ni honhum awale. Ah na honhum awale. Na Yesu no. Some say honhum na nyimo no. Adentina say honkonkron ne friend say. Honkonkron. Di anima ni Holy Spirit. Eti adentina onim say honkonkron na anyimo no. E no me de ko share David man ko to hon pampers. Ah Joseph. Omre ko share Joseph. Na so Joseph yeso ko ja na Nyankopon ne kasa say mu nya. Na wo ho. Ade say wo Bible mu. Wo Bible bem on baby asem na ko si. Sa wonim say honkonkron na ne mere wo ye dia. Mo de ko share Joseph man ko ba akra no ka ye dai. Na ka be no Joseph ba akra no. Pampers no ato e. Satan pampers. Yesu na ne a won ni bebrebe obi didi on fa ntame. Ni yam nyina hwie. Ebusa so ne nko. So ti ase. Yesu nyanyambom kwa ne ko wo. Hospital kroko bi. Nyanyambom ne ko wo. E ka be na Joseph boy. Na Mary wo ko kan nwa yo. O ko kan nwa Satan na no mo ko tworo wo mu din no. E wo nyambo ni. Dabi, kro na mo ko mo bet. Ma me nkire wade Joseph. O si Mary asiwa. So be ware no. Ene na Joseph. Na wo hwe Mary papa nwan. Eti se Joseph ni nwan ko adidie ba. Mary na ko kan se nwan na so. Ana se nso ye. E ho na wo ko kan nwan no ko wo ye. Na nyambo ko pede ho. Ye bo de roso bia nkon krom ko tworo ni din no. Na nyambo ho. O mo ko yo mo ko twom de ho na awo ko kan nti obi fie. Ah wo ye nwan no de ma no se oni dan na ni no ko wo no. Na se de pa no oni dan. Obi fie na dan bia ni ho. Na dan ni ho nyambo no kwa na aka. Masa, hwe. Babro, udi agora de babro no baye wo no. So ti ase. O Joseph, nya Mary no hwe Mary papa nwan. Me de no de me hu ni ba bia. Ewom. Ah, wo si na si wakra. Joseph kra no ye carpenter, e de no kwa. Wo sa hwe nwan, upa busa sofo bia na ni ate. Asem de me bisem. Busa sofo bia na ni ate oni babro bia. Koko sofo Beneza ho. Obetirim. No hwe Mary papa nwan. Mary no papa no wan. Ah? O ma papa no wan. O de adam de babro no be ba no. Me kiro Mary papa. Abusia, jan sorry ni anko na. Ai. Hwe. Na wonim se honkonkron ba wo we abanyim obi a no ma hwe ma de ahye Joseph. Amena boka we nyina. Na fufu ana kales. Nje bebre. Nye honom se betwa ntro se dwan ba akukọ adidie ne wo yira. Na se omko hu na na wa hwe nyan 99. Na se enyan 100 na ma 99 aba. Na ba akopɛ na ama. Na ma gye 99 na ho nyina. Akwa hwe bakra. Ma 99 nyina kwa. Na nan wo fie na ba ko ni fie nti wunya wo mo na nkɔ hwe ba ko na manfa na. Se me ma wonnum sisi ai. Na me bosuma ka kyerɛ me se enum no menya sika nhwe wo mo. Na mom ba ko wo yira. Ama nan ne ho atɔ na meye. Because me nyin num ni nyina nwo mo mkodara kronko. To be me na yira. Ah, me sa ngo foforo. Abusia ha ne dis ni aso na yakɔ. Erade Yesu mo bo. Ei, akra. Yekɔ. Ko de yekɔ. Eti ye di sini asɔre yakɔ. Me ankasa me papa Ebenezer Adakɔ yi adom. Papa. Obia nim se ya tumi die obi. Because ne ye biela ne de ato se obi amfre obi a papa ye bibia ma na wasa ne yade anase hunhum a bebre ne yebenya. Chief wadaroma nipa na odi na chi no nye nipa keto a. Eya abɔ ne ho ban se ne be ya onkoto huhu amu menhuhu ankɔre no. Because se obi benya no aya na dodo na aya na fiwu chief. Nsema akɔfa ba na mo ɔkɔka bi. O kai ye papa dom ahene. Ai. Emra ye wura kwa yi a wankɔ bi ne cameraman.
On se medina cameraman atem. Se ensano o twa wonim so wayi na di. Ya wayi na di. Awo. Na so be yi wadi because una ma kwan ma wo hene property say no. Ne wo da ayemfo dodo arensa wo kroma hwa na ni. Na wonim se. But wo hwa na ne dia ba bo. Cameraman na atamlese yale a na onum nsuo no. Ode to so atamlese num nsuo no. On so yayi na di. Na de wo di atuma sam ba. Efri Mary so Joseph Safe de ba bia kodu atamlese cameraman nyina abem. On se tama na atamlese what throat cancer no. Na wo kase bia na onum nsuo. The cameraman what him that so won say sa akwa na na atwa camera wo Ghana biom. Me de minim na wo nim camera man kura no wo so. Eti mesre yan hwe na ye. Me di am Safe no wo se adu mi. Wo te na Black Power. Yes because as man person me come yes me can no de fufra bom. Ya ma munyina mbo eni hwe a waji ahene wa. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa Ansa no di asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame